Mystery TV. In the name of Jesus. Atadwe ene yate denne abusuafo ebra so sabre bia Mystery TV yetenase edi dwumade bi yate ne di Mystery of Mysteries ebremu se dwumade we mu sunsumura Prophet Dr. Abednego ene di mu akotini yie papa na dwaso hema menso na abre bia mede ebrew ene nsem a ye bekan edoso